me pemono me de nanamu betuga na nidi wono wode mano yo ni fahimia esu wa sana matene yo ye mamunya papa ye nanahimia no ma wo pe papa ye de mase sana woni mutene wode won bibia ye oye kama kasa ye makwaba woni mo emi nyamba beta adwumadi ati ma adwumadi no etena nanamu so na ye na behwe na be gumire ye makwaba ana wo pe ye makwaba bibiara ase yɛda obi biara ase ibedi no sina mekan no enche kora na mo tena se pɛ wana pɛpɛpɛ ni etwefuo because yin sɛ mu yɛ agwadifu a mo pɛmmere akɔtɔ mo nneɛma nti no yɛ sɛ mo mere kora yɛda basa pacha protocol mo tena obiara tena baabi ma yɛ na yɛ fɛfɛɛfɛ yɛsrɛ mo program ne ba kan ka mo The whole program is brought to you by the Akuapem MPP constituency with full sponsorship from Sammi and Israel. And the one penny and what of four. MPP penny up on this way to Ura. Mase, said na yeshimu ha. Nana Bengumhine, Nana Esiduako. In the Nina Waka. Nana Mampehine, RAH Domhine, our Akuapem traditional area, the Waka. Yea, Nana no one wish ya, and Ahima Puna Waha, the Mama. Yea, so far, and the Mabeta, the Mama Quava. You should say MC Babakaya. MC, the Mama Quava. Ebusiafo ye mamu nyina akwaba ene nhyiemu yi eye nhyiemu a NPP a ewo consensus ha afre true ye nua berima Sammi Awuku party no kodan no ebi say na the Maslow issue and a Maslow scababa da vein near the Yamapi course on the echo down. You see, the best friend is to bet in your party money account Yamabu. Now, Yape Sikaka cra at the Abua Yang the market for now. Ose, and yet ding. Esa your door all my constituency. Any mama no more yen jasono. Enti obeka ya ho na pescano near the abeboamo. Minke sisi me aho ade a ode ka ho no yen de ne kakra bi. Eye party nti no obo ne ho mode na adwen se obepeske na ma yen dwadi for na mo han no. Wanyim wan kase Odere Akuapem, one case of farm and pompo, one case of mere latenity or real latefun, one a minute. Many other is ne MCL latefuntino or Koya latefun, and also Koya a dozen with Debbie. Ose, where be a work constituency move Biara, Ubi Biara or Hanono, and yell latefun and Waha, or Bebo Modin, they are Mubi Biara, Credi, Namosumo de Asomojima. Martina Akuapem ha made the Akuapem politics as see echi ache. The NPP the NPP ni chairman. Sabi sabi oyenya mpanyinfo bi a maba na mokɔ. Bi hu se dwumayi bi ɛwɔ ha Romanda. Ene ɛyɛ nipa baako ana nipa du ana ɛyɛ dunum. Ɛyɛ
Minya Kameka no Chimu. 850 people here. Ana onam party ni so eba beboa obiara. Mboa wo yi ni yem so de beboa obiara. Mami e party ni mami nka bibi kakra nka ho. Sebi mboa de boa mu yi eye ahanko ano aboa. Ene pesa me kan sisu na moti dwuma bi a ono so we di aboa ye. Onye mo MP dachi bi ebeba so. Ene ye roofing e was silent e was Akuapem. Ye receive the latest sports facility Awuku how no no ye. Oko mango asia ye receive toilet e ho na da Roma. Oko lata ye toilet lata for na ho toilet na mo ja kesi on no. On the sika tom and ye ba be ye. On another Roma nti ye. Oko mampon yes toilet na wie. Oko abutachi eni kronko ni biso ya ye boho bebre. Oko Akuapem a ye the biggest sports facility e wo Akuapem ha. Mumma ye nuanom na ye nananom e be sase abobo wo so. Sense e be nya black star players wo ha. Ndwuma ni de wa ye bebre nene edumo so. Medina minianum NPP executive anemu asana ene munyina anemu adayera Sammi Awuku ase say ne woti amasa abotai abem yeda na se na yeso yesremo market for no yema menum amabisha mama no amabisha yesremo sika na yede be mamo no moma yefendi dwuma ni ye ebi say eyo bibia no be sa sebi o obi awa busia na se uta wa busia na se obedwen ebusia tintin na e wo ho na ese mo so mo bo mo ho ban na anye se yewie ya de ti a na ma se shi a chema na aka se chema na ska na nso sike bia yetimi de adwuma me yi ene ye do so sen mu amwa ha no Akuapem ha ma wa mo do so sen ya ye wa ha no na so mo na aso mo so se mutimi bo ska no ho ban a ebetimi adore yetimi aboa ebusuafo omo ba ni etimi srem mo maske ya ye de ka mo fe mo fa ye adwuma na ye ba omo fie no omo so betimi de ahwe o mesrem ye damase ekufu the third insia nemu oye akrahene wa ha o hwenso ya begumhene nso wa ayawia asabere ma nyina esi bi okọ ababio wa ha na wonyina de wa homoden wonyansa arakota wonnua kuma eye nanama mpanyini chidom hina of Akuapem asabere ma ansa sasreku as chairman for the occasion o abuda mo bi ma manse kurura asabere ma nana ansa sasreku pet chidom hina of Akuapem honorary Yoko Akuapem Bekunhine Penny Mountain Eshe Ebikumu Nana Krahine Akuapem choose BC and Adosu Bafo Eje Biku about the to Margaret Ohimia Nana Himia Madam was said, what my betty said, see my name when I mean Tinaputi. Honorable Sammi Awuku, Supreme MC, Party Chairman,
Dennis Brown and the party and for a software in Moha. Yen Nanum, Yen Mamia, Yanatishi Moha. Medamasi, some say, Tinaputi, Esu. Na nea kakra meka ne sɛ ɛsiane sɛ Mr. Kwama ɔyɛ politician nti ɔno ɔka n'asɛm no sɛ politician me as ɔhene a megyina nananom anan mu nso mɛka sɛ dwumadi a ɛkɔ so yi yɛhunu sɛ ɛyɛ Akuapem North Municipality ɛna yɛn nanom aguadifo bibisae sɛ dɛn na ɛyɛ botae no wɔreba na wɔde so mu asen na mu nnwuma atumi akɔ so sɛ mpanyin sɛ nea ɔforo duapa no opia nti sɛ aba sɛ yɛn ba bi bɛdi anim akɔ srɛsrɛ akɔ Wabwa na true maslo aye ye nyina adwuma ehwoma na won beta ye ne gwadifo achi a na ya sepa enti se nyese ye bia na ye ba na beta achi na dwumadi me koso na ye tisanya chairman no kan no mesrem sika a wodi be mamu no Monhwɛ na monyɛ fanya adwuma na monyɛ so nokware Bible mu po ɔsɛ osikani bi ɔma 10 talents ma ne apamfo ɔbaako kɔɛ ɔbaɛ afe no ɔsɛ 10 na ɔde maa me no manya 10 aka ho ɔsɛ mo 5 talents ɔkɔɛ no ɔde kɔyɛ adwuma ɔsɛ manya 5 aka ho ɔsɛ mo 2 talents ɔsɛ wanya Ọbaako de ose na ọdẹ maame no ẹsan sẹ minim sẹ wọyọ tirimọdenfo na yìí nti mẹdu sika to a masa de wade abrọ ose ẹni nea wọn mpẹnti meje na mẹde ama na ọdẹ kọkọ akọyẹ adwuma no nea mẹbẹ sẹ mẹka ne sẹ mpo sika no sẹ esua dẹngara a biribi a ẹni hɔ a wotu nfa nyɛ na wondandan ho na mfa so ɛma na mfa so no ba na wode ba na ɔfoforo hia na wɔde ama na ɛkyerɛw nnɛ mo a mo ahɛ na morinya yɛsrɛ sɛ ɛbɛdu afeda no na ɛsiane sɛ mode kɔyɛ adwuma na mfa so bae na mo san de bae nti ɛnyɛ 850 pɛ ɛna wobɛnya na bia na yɛ 2000 na ɛkɔ na yɛhona mu asɛpɛ hɔ na asekyerɛ mu ayɛyɛ ama yɛn no mema me kasa mware yang nananom fie Akuapem so a besi ahemfo na ahemia wa hantina na ahemia bebre wa han so emia na mudiba woba na wabɛhyɛ mu kran sɛ momfɛn kodi dwuma na mfasomra so na afiafi mu abusua ebi aso wɔn so meda wase na mafisha fa na bishop abo Akuapem akrahene nana Kwame Donko Kisidu ono ye Akuapem representative nana Kwame Kisidu Donko akrahene of Akuapem representative enwa baba osabe ma enyina Kisidu okwa bi oye bi komhene of Akuapem nana kama akwara na sana ye kan gwadidi de na Akuapem no of had and Akuapem had utu mo na wunya wadosu yes the Central Market Center of Akuapem. No, he let Akasawa, Nana Sechi Amapo, Nana Yamao, Ababa. Now, him another, because a woman meeting, message after very Babu, Dinam, and Tremor. Yawa, Yawa, Akuapem of MC. Nayaka MPPs and someone who has a mere good media, now MC, a honorable. Very much SC support. Yama Aquaba, as I say, Obai. Your regional Maslow coordinator, Madame Alfreda Abaje, Madame.
and Wakwaba. You were MPP Eastern Regional Women's Organizer. The mother of the region, Emia, madam. A friend of upon a friend who do not friend of Messi, Aqua, madam, Yamao, Aquaba. Or your former MC, if we are coming up. Sisiano, or your executive secretary at the Interministerial Committee for Decentralization, that committee, they are about 11 ministries. And I want more account boom. President, I can't chairman of this committee. Me, executive secretary, miracles. Abuaje, miracles. Dennis, Abuaje, Ura, Akaba. Asana Yemi, former National Deputy Youth Organizer, or your mame, or your beer, Madame Perpetua. Lumoki Akwada, Madam Yamao Apaba, happy to form me and the Bakoya, Udi Papa, Yamapa. Now I cannot nephew so, Amamo, and Jabra. And I say, I'm a friend, the convener of this whole program, the Akuapem of Women Organizer. Linda, hey, Madam Linda, Aquaba. Mr. Chairperson, Pacho, Chiao, Nananum, I have for Maba, Chiamina, Himafo, or protocol or the maybe I met Yamuaha, Takra Mechanism. Nature Manakanina, the purpose of garden. Quincy degree, no. Makoya women organizer, move how you know, I am a soon busy. Inti me tiete na yehwe mu a ebodifo bebre no ayamu hiamboa omuhiamboa na moko bank so a documentation na collateral na kofa document we bra fe ibra na ayamu nya support na muhia no eya na mohwehwe mboa munya inti me ne mempen for ye constituency chairman and the rest of the executives yaka yamu bom say yen papa ya de nyina eye owura asame Awuku yen ne ebekwa kosusu no na ya hwe emmoa a yebetumi anya ama yen bia na ye maame mu a ye wo Akuapem no constituency ti ye na okasi yo we de maba enya asembo ne eye bia nko ya de maso mu hawo enti also the name penye ne bekwa abotnase na ne wo mu bia no oma eyi asotire ti e wo bwa na eja jefre yenti on ne penye fokwatenase no omo so manya mboa kakra omo de ba beboa ye na ye ndumadi ayeye no omo ye be hye kakra man na odura ribe obi enya didi aye na akoye so odura aba eche sane enti kakra meka me chairman aka chairperson and so akakakra aka me de besi echi nese me pa mo chose mu ko mo na ani na mo bo paya na ma kai owura asame Awuku ene ne pen a mo da o mo twin e se nya ye be di ye ma be di ye busiafo embia aya na ya se ye koko ya hwehwambo a ya ye nya se ebia ye be ko extreme ye ntoma ye maame mo eni mo ntoma asa na ma hwe mofra nti egwa ketua biara a wudi biara no sike ye de mawa fako shem na fa ye duma na sombra fa so e ma wo ene wo abusunya nti mesra mo kakra me ka se e biara ye be bon pae mesra ye kai e ye Mr. Owura Sammi Awuku ene be so wo le da masi National Organizer MPP and now the Director General National Voting Authority. There you come in. Nana Otiegwem, Nana Nom, Ahenia, Achia. We are regional executives of the ruling MP.
constituency executives. Emi a mo anyina sosono nyame hia mo nyina. Asawa ameka yitiawa. Eye regional women organizer etimofuki. Asɛm a mpɛsɛ meka no sɛ ewiase ne obi bibi ne obi bibi ne ne awaye ne yie nene unya boafo biara na oboa obibi kakra mpo a fa hyɛ adwuma a woyɛ mu na enwo na entre na wososo wanya bi soso bi agbo enokre ema constituency executives be hu me eka kyerɛ wɔn sɛ enye baakofo adwuma sɛ so no kɔfa na maslok sɛ wɔn mmerɛ wɔn loans na ayɛ kra so a mitua bɛsan yɛ den ama wɔn dina sɛ fa kwan so a yɛbɛtumi di aboa na mo mesan sɛ ne yɛhia data ne tia ma maslok so ba agro maslok bɛgye mu nyinaa data sɛ ne bɛyɛ a yɛbɛtumi de ehu nia ohia mmoa ne nia ohia mmoa afei me ne me mpanyin adɔfo ne aboafo so hyiae I said sɛ yɛde asɛm bɛto wɔn anim na yɛakeka yɛn nsa ase na yɛde dɛ sɛ saa daeɛ no ne nea yɛsusu yi no ɛnɛ nyame adarom a ɛtumi abɛm ɛsɛ a ɔkyena asɛm nti mɛka sɛ sika a yɛtumi aboa no no yɛnku wɔ Akuapem Rural Bank na yɛmfa yɛn sika no nkɔdan na mmea no so no group by group moyɛ 35 groups group biara 25 people na ɛwɔ group na mo a mo wɔ mo mpanyin a moda groups na no mo mpanyin ɛne yɛn so yɛn nkɔfo yi na mo account assign na yɛde bi account ɛma every group nti ɛnɛ no sikasa no ɛnyɛ table top waka sɛ oje ya de kwa koye uti ode kutwa kente ode to credit egu ani so ni ade na bank fu bi nkomo no di sika na ko down fi ochina ko group by group mo kwa bank so de no sika be mamo na mo de akose na enye loan no eno so kyerese asudi ni ho enka se sikai nti amamene me executives back na aboafo ne adofo nde baaye no nti amon back eka se mo amo ho no a moti mo amo group no se sebe uton ade no na wohwe bien unya 5 cd 10 cd no de atua back to sawa account no afisa sɛ na asawo mmonya bi dia ka ne ebi sɛ sana le pɛsi yɛ no na ebedu mmebi no ebi a woso wo ba wonena kakra na wo so de save no na so de ama no no so de abie no so de na sana le pɛsi yɛ na yema ya hu fie kakra ebedu mrebi no mo ampo kran na de kase yeso so ye pese ye boa ye mproi kakra yeso ye nya no ye de pa kokoa nananom nya amani osem anso mbe wo ani kasa se bo mo ye hia nananom wo filibi isa asem to mo a iga to nananom Siamo na mpanyin a waba mamo go ani mu ase afisese ya ebeba mo amo ye mo party ni ade no na fe mo amo se ebetena gwa mu a yetimi so abomabase me ma maslo ka ji data me ka che maslo se me pese on be no political so yo batan kwa de already gwa no ye mo ano ne so na so wa wo go apata ya si ye musa obi a ne party
the Musa party automano and the children. It's answer Kawa, Makaya, Nakanana, son of Guma Society. Now, when you had a chassis and check, Muslim, but said the Guma, the Somo, as I told you, young animal, Woboti, Why say, or repair car, mechanics, artisans, hairdressers, dressmakers, tailors, everybody wants one better. I want to so one more no boy yes, that's and until Momoye, yes, it's me more. Namon Tayachi, Namon for dog and Tina. Now, would you say, my sister said, you share more hay. Baby, I know you're not my friend. She don't hear my dad or tear web. Baby, I mean, I go pay war. And I see you on the home. And I see a number doors, and I see a number before. And I know certain young of my boss. Oh, you might see I was smooth. Makoyo Batan, the other woman in slow. A boys and a slow cacao. Batan, they all share now, come on, dinner back. Until the day, Juma. In some mountains, we shall walk as I said, no one cast the back. My yes, so no good to you, and near bit near the Aboa, a year the Abem North. The Timia, the percent a higher to sacrament. Now, Kofuko does say what Bassa municipality have the big man. It's in the Damun na Sabe. BJ, Casatin to away and talk. It's in a cracker woman said, and they Yabuano said, Papa Banka, oh, na I saw you. Na Akuapem and I present and we check. The Minya Nanaka, you know, in Temple, being another Naruma, and I see no call, and then another son. And you. It's a master of football, you know. And we are groups, so you can't walk one. And I have 839 traders. The NC fund, the government traders fund. A waffle near Brofo, and they shall say, they are so and say. They represented the government rural bank of 839,000 cities. So, offer more than the Munas. Oh, who wants and then the answer is that's a way. Mama, Miss Ramo, and Manoa, Motiha, I'm sorry, no fat, I am Mrs. Monta. It's here, honorable. Now, I didn't find a senior cashier. Let it be a one of money. Metia will buy our I meant to say, oh, God, man. And I didn't want the award should be a room. The political ambition. You have done a new politician. And I didn't want to and now, what do you know now? I did actually in our porch. You make a mere Javodan. And now, I want to you be a brave, one miss. And I didn't penny for this show. I didn't go to them in the one year. And to pay a man who said, I got the man and put out one day. You all yet be a any. No, sir. And I wish you know that I was. I felt here, dear. You may be seen a little near Offrey or the castle of Offrey upon another day. Catcher rather said, Obi Biara, one in the big Gina, said you might be any seen a little near Papaya Yeti. Oh, man,
yɛda n'ani so yɛda n'abrabɔ mu sɛnea baba kan sɛ ɔda mo ɔyɛ mo yɛ ɔyɛ dɛ na yɛ mo no na Awurade bi mu ɔba bɛyɛ Awurade nso akyerɛ maame akasa nso ne kyerɛ Akuapem constituency Papa Sammi na me nhyira wo yɛn papa se megyɛ so akasa yɛ obiara te ɔsɛ sika ɔka sɛ ɔde maa no wasan agye ɔde maa no wasan agye nanso ɔsrɛ yɛn ɛnyɛ sɛ yɛde kɔtɔ kente yɛde kɔkɔ transport akɔnom nsa yɛde kɔnea ne mama yɛn kunu no ɔsɛ yɛmfa nyɛ adwuma ne yɛntimi mfa nhwɛ yɛn mma ɛne yɛma nananom yɛnhyira ne bi ɛnka no nso me nuanom moma yɛhu yɛho anim ase da biara da na megye di sɛ yɛhyɛ Papa Sammi bɔ sɛ nea wɔka awia yi nea ɔde ama yɛn awia yi nkɔmmɔdɛ a ne yɛn adi awia yi yɛde akoma pa ne Awurade mo yɛ bɛyɛ sa ɛmu yɛ Papa Sammi ɛyɛ Akuapem constituency emi a yɛwɔ ha ɛnyɛ NPP fo nko NDC fo wɔ CPP fo wɔ DPP fo wɔ kyerɛ sɛ parties ahorow ne nyinaa mmea ebi wɔ mu sɛnea wɔn nkasi yɛfrɛ NPP delegates nko no yɛn afro biara ɛso yɛba abɛhyia sɛnea wɔto ntɛsoto mmienu sɛ meka nkyerɛ wɔn sɛ yɛyɛ ne yɛ a next year ne de wɔn ma yɛn 1000 ɛyɛ 3000 Papa Sammi sɛ next year 3000 nti wɔn nyɛ sika ne yɛ ma de aka ho ama yɛn nti Papa Sammi nea yɛka ne sɛ yɛda ase na menhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse na no yɛda mo ase papaapa sɛ wode ma ahoɔden mo mpaebɔ wɔne ɔnya bɛta yɛ dwumadi akyi na menhyira wɔ hɔ wokɔ nsɔre nyinaa mu a mmea na ɛdɔɔso saa na political parties mu nso mmea na ɛdɔɔso na yɛn brada ɛyɛ honorable Sammi Awuku ayɛ no ɛyɛ bi twam na yɛsrɛ no nso sɛ ɛmɛnyɛ 9-day wonder yɛnim sɛ ɔbɛyɛ nneɛma bebree ɛde ama Akuapem North ɛne Ghana nyinaa ɛno nti mpanimfoɔ adi kan aka me nso ne si so dua as the MC sɛ ɛduru time na sɛ ɔte sɛ bi a yɛbie parliamentary ɛyɛ nomination form no na yɛn Papa Sammi Awuku akɔ akɔfa bi a yɛbɛsrɛ mo obiara mɛndan n'akyi ɛmfa ama no ɔkasa na ɔkan ɔse ɛnyɛ obi bibi ɛne obi onipa bibi ne nea wayɛ dɛn ɛnu ti dɛn na ɛwɔ eti ɛsɛ sɛ ɔno nso hia bibi a yɛyɛ dɛn yɛyɛ ma no me nkasa bebree mɛsrɛ mo nea asi nɛ no ɛbɛkɔ so akyɛn sei I know say he has better plans for Akuapem North mo ma yɛn support no honhom ɛne honam fam nyinaa na na nisuade hunu bi a ɔwɔ biara nso ɛmbrɛm Awurade hyɛ yɛn nyinaa medam ase Nananom enkomohene nananom amoahyia edamase ewie yi niama ye asofo mpanyemfo adofo amabehia wa ha migyina man nyinaa namu edamase yemba yenkunu yenua berema ya woyɛ bro adwen na ntiase so wama just say dudu na koma me na fi mampom me ya mampom ni se ko nanso me di ade e wo me agye ku ya me hira wate me sra na nanom won to hira pa enku bibi biara a wo yire wo ma wasefo o me hira na nyemo Samukọ mokete so a mesra mo bibiara emompaye emano na dia waye no me abro madwen ne menti ase so
and Crofabako. Man will be that. Man will be that. He will be that. Miss Rebrade, Miss Renanamo, say, oh, Tonim Quanum. Be Biara and Danapuma Ponso. 1 year for man. Send young paying for Kayan. Your food, Yapa, and a piano. May say, in the next 8 years, you are going to be the president of Ghana. I say, I hear me a mobile, ye more federal, and me at the idea, yet the Muslim. Miss Ramo, Mamu, we are Nimase. Miss Ramo, Mamu, we are Nimase. Miss Ramo, a radin stress, so mamma, not Yamudi Bay Piano, and your momo. Nanano, Namishramo.